don't intend that you're going to advertise. Jim, you're right. Na na wo dware nanim no wo anware n'echi. Arefo ye makwaba ebe Nyansapo so ya besi nkonwa ye ba na ya ba badwendwen o man hu ni titiru amamre ene afutusem na eja ye dibi aboyebra ententem so yenko ya berewa ho aberwa Be me no memo makwaba be Nyansapo so ya enyado na ho te sei onyankopɔ tumi ne mo mpaebo e de otwedi ampo ase abujafo ye ba behwe amamra Asante amamre kakra nye didibi hu enkomo kakra na ya fa afutu e de efrimu aberwa ma membisa ho ententem so a Why any obrempon ye kasa otumfo obrempon a otumfo na brempon ne ehemfo na wo mu be no tibi ne tena apa no so peto no so okay wo mu aye ne tena peto no so ana se wati simpie so kora wo mu otwa no ho ahia ye be no wo mu ya brempon okay na brempon ne nchichemu wo ho se ahene ma wo ho ahene ma no wo mu ya brempon okay wo bi so ye amanhene tini nyina nchichemu okay nti abrempon no omu nso di pomponsuo ni bi ni sai kire na na Asantehene abrempon di pomponsuo ni sai okay okay na se wo mu odu eche esebia di krofo no eni ahenkwa akonwa eni echiame konwa no wo mu timi di ahweba okay esai ahenkwa akonwa ne abrempon echiame konwa okay ona sebia ko to nyina yenso enim se Asante mema de babia wahene ni koduru bia na wo hye nase nti se oye bibi ne nkoya utumi de na ba aporiwa ne bon nti sa se oye ne brempon se oye ne omanhene oni ade ne brempon no ni dukura ne ho nti se ne brempon dukura ne ho na se wo fom a na anim ne betwa okay ti se ne brempon no wo yi se dukura wa no wo be kira no okay ansa no wahene adi mu okay me bi sa afi se de asie wo Bekwai abedom amanse ni nyina ne se Bekwai Abodomhene na sema kopi opim so anim ama ono ankasa akia me bese wa na otu hu ade so ena wo mu etu no na ye behwe kwa adu ahodo a wo mu de bobo nu bi ma ene ye tu no ede na fira akunya so na wo no atu no hu ade so no na eja waboaye na ya kire mu panyimfo beduru ye no kwa adu wo mu de bae na eburu be se dunsun ena wo makeka abum ena wo mu ede ebebo opim so enti sabia kroto ebra amane bonbo wie bunkum ene di animu yana nasa wansa ena odi animu bebo amane sanse asem ne nkombre nyina no omo na so ena aba besi wohye obunkum eno akire ena ye ma akwan se wo mo ankasa wo mo do mo kwa adu aba no wo mo mra no mo bechekire wo mo nsem enti wo mo ebekire wo mo nsem mu e de kire opemso tiawa ebobo kwa adu no bi so a abrewa de edi kan ya me pese ye hwemnie odi omo kan asem bi se finsianso ni onsi ni krom hoda kura wodi so hene krom aya abodom ho na wodi so hene no finsianso ni Abodomhene nkane Abodomhene onsi hoda nanso abewa de enwanwa ne se menhia de aberopem so betena se bia wokoho enti otumfo chia me kura bisa nse na ye menhia hene ana se wo ya Abodomhene abewa ekoba ne se na wo hene a wudi kuro bi so ehene ne mfinsianso unsi so ya ne binum adwene ye wodi akonwa no wie a na adwene ye se woso opem so enti so wonfom wopem so wode ya enseboni bi a wodi ne wonkuro mu ho no wafa no ho adi enu nti ena ama watimi apim na koma enti nhia nson wonsi ne kuro mu ho da na wonkonwa no ye nidi enu ya simbisa wombisa na ho no nkonwa no ho ana ma wo baduane na adwene ye ne se so wofom wopem so a ena wafom na wonfom wopem so enti biara a wopem so be ye bibia no wo ho ohunu sa Abodomhene ni na wo dware nanim no wo anware nachi wo dware nanim a wo nware nachi se wo dware wanim a dware wachi
na de wahunu wani mo no wo kwa wo hwe wa we asempa no aka no obi nso ete ba bi a n'adwun ba nkese ne o se me ya Abodomhene na me nkwa Abodom na menhia da bia me wura Asantema ne yesom no na me ba menhia besom no dia nka menye mfomso se n'adwun ofa aye no nanso ade wo bi na akowie bi wetimfo na abosom no wetimfo anka nkyere nse wo ye Manhyia hene kaisa chia me kura bisa nse na sese no wo ye Manhyia hene ana Abodomhene wetimfo wanka nkyere wo se wo ye Manhyia hene so wo ye Manhyia hene kura wo baabi a wo firi ba ti baabi a wo firi ba no wo se ototo ho yi wo se wo ye Abodomhene ye de wo be kyere no se Abodomhene ena oji wutum se wo ye Abodomhene ade na won kwa Abodom na asade e wo se wo ye wo Abodom no won koye na wo sori anu oduru Manhyia sori anu oduru Manhyia ho de wo ba Manhyia da bia no wa nkwa Abodom de a ene nketena fi nesa bro amete ase a obetimi adehine no na emum no se obetena ukrom nso nko a bra won kọ Manhyia no so wayɛ mfomso se me de Abodom anka we Abodom ho nko a no te Manhyia de o ma ho no abesom ɛna won so a won kọ Abodom ho na Manhyia nso nko a na wa ne nyina ne ensem fata wo so ka ne mienu bom fi se wote Abodom sa Abodomhene sa Manhyia wetimfo de onim so wote kuma se wudi Abodomhene ti wuti Abodom enti biri so se wetimfo so ye bibi Manhyia eno so waba wo fura Abodom aba okay enti wo mo be kasa wo se ya ye bo wo bu kuro mudi ai we wo mo kasa Abodomhene sa ni din ankasa pa no edin a ye de fra wa ne Abodom se me be ikoduru o hire be hia hene hia mankwa na ye de fere no ni dire kuro di so ye amufa di etua no eno kura ye mfa mfere no ho ye fere ni hia mankwa okay abroyan sankwa ko adu na bi ne ebobo oboso no na we no anu tiawa wo yiye ene se wo se wo ba ha o mu beku no e na chia me kura bi sanse na wo mbo mbeku no wo timi bebo opem so amane wo no de akonwa ne ma wo sehwe na asase so man wo timi bebo na amane na ogina ho anu yi na ama ko adu bi mu abrewa wo de bo nini omo se adehye abusua wo Abodom no e wo koku afuo akase mienu baako eye asase yantam maako edunum 15 acres waton ama watwa eso wo ma galamsefo akotu galamse wo so ama yase no sai yetwa kokko ni nyina agu de etoso mienu nso eye 17.5 acres sase yantam maako edunson ne fa eno de wo kotwa kokko ni gu ye no nyaado na odi adua nyadoa opedua ne pa odi adua wa mo mpanyimfo no omo nkonwa no obi amane busua panyino adesio abrempon ho ahwan wa mo obi amane na ewie ye na ebeto abusua nanim no omo bisa na ho asem wo se ode beba abebo ahemfie no so besinne ahemfie na wo mo so ahemfie no da so nwunu a chese sika asase a yase no ko oman na adehye na busua anase koku ajapade so a yase na tu galamse wo so ko adu ba konso onipa bi wo ho a nanim onyam a ye de ma no enti ye de akonwa ma no ema wo benya adibire do wa bre anim onyam rase no wa pege dibire no soso no ye de ma no soso ensoso wo de ato nche na emu wono ade akatakisem ana kumkumsem akumkusem eni atimisem ena wo de te ho ti sansana ebusua na akuro be yi wo se wo ye wo hene no eche se yinim so ye nim onyamfo a ti yedi wanim no wudi yanim ni ye ko baabi a efata enam so ye nim onyamfo nti ade bi a wo be ye bia be ya ade papa wo bunim se wo be ya ade etene abekuro no anim abenya wo bi ho no so no mu wi a tumi na ye de ma no na ometumi ni die aye ne de wadi aborso amena ni munyam no eso akata saa na obi su baate okay na se wanwunu kuro no ho kra se o man na japade koku anya na obedua yi o eda akonwa no ho makotu adua gadamse ba ko so kra de yatwa koku ye nua nka ye nua bese
ye nua cashew na emum nyaadoa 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 ne akodua no so afi wo moto aso se enam se wantimi amma ahemfie no so no se no abodom kuro no wo mu ni wo mo hwe eno nti mire bia otumfo ne nana firi mu no wo mo koda ase kwasiada na ewo senka otumi ba bie no Abodomhene no kura wa ama esan se oba ahemfie be no odo otumfo ekomu enti wa ama bi woma frɛ no aka ho asɛm afrɛ no aka ho asɛm na na okra de na na sa wansa se wo mo kɔtena ase twɛn no ɛno nso afi niwa wa ama na se adibu ankasa no sabi wo mo si omuhwe sebi na me papa kan asɛm bi sɛ sɛ wote hɔ na ase wo mu nipa ubebu dua esi werem wo mu obia wo mu nipa bibire bia wonam anwe mu no sesei no wokobu dua esi werem ewiase enipa wonante ekyire wusuban se kurumhofo kura da eka asase sam ni ade kura na de to nkyɛn a se wotimfo beba na wo betwe no wo hunu de ekoro mo ato aso de akono wo mu ne se omo se asantema beda hoi abodom kuro no santehene bia ni ho a wasi woda enti opemso ye se nka wo ba no enka e wose eyiwa hohoaho a na yiwa nigisem na odi mirika kosia no enso fie bɛn na ade opemso ko wuram ifie wura hekaba osena enhweso ni atade ye onu mo koto ho obede wa mo akonwa enti wotimfo ba na wo ba ho ma ni gie nka ehurisisem na nka wo kora de be ho aho na na wotimfo ba mi kuru bo ni dwa be to me chia me ne me mpanimfo sa kokore abrewa bi kora na obedi ade woni no a ohuno so wotimfo di ka ya ahoho aho a na nso so bibi di adwoa ne bibi koto adwoa echi efie a wanyi ni yi no amefie na seye do ehene na ade opemfo kura abra wo mo sa kan ya de ne sai mareho ne se apakan ya wo hene wo so tenemu abodom kuro ni apakan na wiesa ewieyo a wontumi enye apakan no so adente atete pasa ena me fan se mfie so ni ne no kra na abedi ade a apakai de na se na eso na kire so abedi ade no ansa na mfie nso na wo soro ya wo nkoho yi o no apakai so atete apansa wuntimi nye na kire sa ahenie na wudie no wunnie ni die bia ma ahenie no wo de wankasa wutumi ena wo de wo ho atoso so wutumi na akonwa no aye da ho edo to so no edu si so a ye kuro ni hye wonsa ye so obo kuro no ho ban a ye frɛ wo sɛ wo hene kuro ni nyina wo na wo hina no obi ntibi nkwati bi wura kuro no wo ntibi anye kuro ni ye wankasa fie aye a wo nananom enkonwa ne ade nyina egu a wo ba betena akonwa no so no ahwe so wo ntibi amo ho ban ame fie na tete apansa na wokura mu de se wo yi ohini obi kura yemfa wotimfo kura de kafra ento nche obi kura se Abodomhene yeso wo nukuru na me kono ho a efie de ehini na wo bi Abodomhene fie wai Abodomhene ni fie wai na wokura mu ne se ti wo hini na de oye de wo mfata hene abrewa de so pa ba kwadu de so pa ba mimu se kwadu om de ba nyina eno ne mu odu eno so ena ese anidie ni bu ese fata pa no wanfa ma santema nyina ena sabio opemso de nan esi okrowie eno obrawe nwoma so no wote sikadwa kofi so ene se ya abrewa abra ye nea ye nana ye hema ye maame asanteman enyina hema ye nana afia kobi se wa ampem efra ne ntoma wotintim na okọ akura no eya asanteman yi
ti empanyimfo mu akonwa ho se wono bae ye frɛ wo se nana Abodomhene we de atoe Asantehene de Asantehene yi enti ye kɔ ne sei Abodomhene bie nano a otumfo mese mo yi na saa nipa no no watehene ne yedi ne bedi akodu wo firi hene watehene no watesen ne yedi ne di akodu akonwadie no a yedi nipa die no enam ichirim ama obi ote wo bia se wo pa akonwa di ana wo ye panyini so ye abusua panyini so ye wo hene bi na wo be hema bi na wo koyi hene ana wo hene bi na wo yi hema senase na sesen ehwe nipa no se di ositi hwene yie pa obi suwa wo koro enso so wonye hene won sehene enyankopɔ koro ammo na henie wei wo hene wei wonye obi enyankopɔ ye ne hwehwɛ ye so ye wo hene eno no ankasa so betena asase yi so no wanyere ho nhwehwɛ ye bia se me firi adishi me yo de hebrante nti tutuye bi wo hɔ a ɛwɔ sɛ metutu di yi ana nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ me bɛni mpanimfoɔ na mesua na sɛ da biara sɛ adedi ɛto me a mehunu kwane a mɛfa so na mɛdi ade saa henie bɛto me a mehunu kwane a mɛfa so a mɛdi me hene na mankɔtoto nneɛma ase saa abrante wei no na saa adwene ne bi di ne tiri na adwene yɛte saa di ne tiri no wonwene sɛ da bi obedi hene ya meka sɛ mebɛyi biribi no osa de yɛ nsie nson ɔtwe hɔ baabi na wɔso da yɛ bi no yi kyerɛ me meka kyerɛ ne sɛ wo daakye ne nyankopɔn yi akyerɛ hwe abrabɔ yi me a meyɛ maame no mehwɛ ne yi na ɔno a so hwɛ na abrabɔ so yi basa ye bia ni ho de ko na kwa mu ena me so kura no me hwe na adamfo bi no wo fa wa to me bo frɛ no na maka hwɛ sa adamfo we di eno isa ekuye we di mfa ho nwura na udu ho nwura mu a emwa okay arwa meba ma yentutu mirika wo ho na yenhwɛ nneɛma na ɛkɔɔ so wɔ Manhyia no abra Abodomhene ɔno atu ne ho ade so no yɛnhwɛ kakra nse me ka sɛ fi sɛ ɔmo saa kan ho ma ayɛte me kura bi di ka meti ni sɛ asanteman wɔ mmerɛ da hɔ sɛ ɔhene sɛ di udi ade a ɔkyaa wo kurom wo nkɔ hɔ mpo no ɛyɛ abosom nsia ɛwɔ sɛ wo dan w'ani kɔ hɔ so atu kwan o so wo kɔ hene o so dan w'ani kɔ hɔ de ebetimi ama abosom nsia atwa mu ebia wo nkɔ kurom sɛ ebia wo yareɛ na wo kosa ho yare eno ene wo mkae ejina se wono ati no ho ade so mfinsia nso ni de aboroso ye hwede ye koso wo Manhyia no ye ba ne ato aso ye watafo na nipadifo ba so mbebo chai ohun so masi Africa man okosa sanfo ye bedroom so mo ba na mo ba wa ha dia wo beti ba akoye wetimi timi na my advice ne da bia se ye better se wo be jaya konwa ni di kire se nyame amo ne hene wo timi ne hene wo problem o yi sika kura na ha no ai atewo fa ma wo ba ne mpago akura won kaso busa na oso last week ebusa o say when so ye betu ni to on kan mpago even is no kura wo mu o se benkum ye ka we o koyi o kasa me mpanasem me pe wasem na de wo ye no e na o se ye ka wutimi de anka chimbeto ase se wate no ya busa anka chifunu ko ebile da so sesia won fa ta ma hada da bia de anka chifunu ba kana ni na filmo enfiensia son nkoko moda kaga bi yero ada ma okuro mo fo ko bi no mo de ko afidie so sa Abodomhene hai ni nyina ya no mpese o munye obi anfa ne so ma wo je keka ne fidie so sa de a wo bete enti na ya mo nana no bi ne de akon ye ya ne de ko nim so wo de from wo bete ni nyina so wote enti Abodomhene ye se wo ye se tie ko ko adu no na anye nya
and as a dreadful be friend or Dalma. There was an Abodomhene. As you grown for us, why I say, was in the grown for say Jimmy for one. Oh, me, I make at all. Me, with the according to you. And then the Panagus said, that's all grown for Jimmy for the send your only Jimmy for him. She said, grown moon, Jimmy for the only Jimmy for him. Said, I'll grow for the Awuya and the Akan Twi Jimmy for, and the Jimmy for him. As a cocoa and I say, if you saw a young coupon that Bako, if you happen, Eddie Nabako, Nabako, Eddie film happen, as I into him film so I make him perfect. 7 years ago, Chakungo perfection. Yamiba, Diano, a guy told some song. Never, Baome, on the Yaman, Show, show, Una walk at you. One out in the buy, such a name so on you, and I buy it. We send your honey and that's what they buy. So, no, any answer on your record. And when you're to my farmer, you're not sorting. Sure, it's here. So, the rest of us said the idea more. Then you're none of the son ever. Sure. Abodomhene yɛwura so ɔde akonnwa ma ɔsɛ Abodomhene reso watumi atena Kumase ha mfie nso wantumi ama akonnwa redi wankɔ Abodom woyɛ Abodomhene bio a ɛnyɛ yi ɛnɛ wonya Abodomhene bio wɔsi anim o Abodomhene Uso ebi na nim so be na futuba che na kwancheba enya wa de na die e kire se wa ntu na futuba che na cheba nti wo kwa won na eko na wo na wo ti do no e wa Abodom bio we ro se fro ko fu fo ne ba no apesi esi wa nine video ungo Abrewa de ko so menhia bi no afei ebiem ade ba ko afue ni firi wonom a oso otumfo mese wo mayi na me ho sa adwi mi ne se yesa abon ko adu se nsaase no wo tonton no bonkum ni nifa na de etan kra ne se asieye ato ama broni bi asieye a wo nananom broni be kasa wo mo resting place a wo mo gi wo mo ahome no ato asieye no abro ya to asieye sa Yes, Batabone, you tune a thing here. Batabone, you tune a fish here. Okay, Chile Mukakra. Oko bata, na enkoye mawa. I say pet. What are we no abesi? Okay. Yentana ho nimfi ebi no miensa. Afiduru ye na enko wiye no. Dawo. Hwe enne yesi asanteman kuro bi wo ho a ewu etimi simu a ne kuro no empanimfo wo mu nyina wu na ukokuro ho ewu nya panyini. Ne fi ye ni ankasa esu ni eban. Na wo ton asiye dia wo pa chese. Hini etena akonwa so no wato na siye na mo hwe no a edamusu a ebomu nyina yeso wo komfobone yeso wo man bebo a watimbi Okay me kans ma ye mfato ho me bi kuro mu ha petra pa ha me mfansie wo hima yi betena so obedwi asiye wow wodwiasie ya mpanimfo a ye che mi nyina wo kurom ha obi antumi anka ho hwe me na me sori gina se me mpene
ne maame no wonye nipa papa ene maame no wonye kura no ensem a wo mu kan se ye ka gu mani mu ase ye no enye ensem ketwa ena me ka kire mu wo mu se ewodo ebeba se mimi pese bi bokura anka obedwu ese ye no nkameka obi a wono wo ye bone ene de ogina ho eyi na ten hwan na obokuru hwan na edi bone nti ye nyina abehunu bosome no ede ebeba abetoso yebehu saa baba awa no ni kunu eye dibusuye wohima ebusuye a wode asase ma wo mu koto ne wiye ya wohima ye twa no ho koto ne ya ye kire no a wo prison abeba awa ni kunu abrewa ayasemu yensan hwe we won na amena nso a o wobɛka ya ye fidi ya so ye ka de kire mu sɛ opem so ani abre afra sɛ kora sɛ afia ye bi wura mu die ayemfo asabi wo motimi atena ase ama wo mo nsa ase garam sɛ ne etuo ne de ase no obetu wonom so sa na ebe ya ye frɛ wa oba manhyia wa no abɛkyɛ sɛ nti a waton asase no na mmom Abodomhene de wonti sɛ odobo bi nu abe na asase no ono atro letter de konkran se gold wo so enti wo mo mansa ase ho nkrata mineral commission sa na ye frɛ wo mo omoma nkrofo metu gold no kwa du ba konso no onu akura anka se gold wo so de bia wo pon so wada wo ai nkomfa metu ni wura kura mpo anim wo mo watro krata konkran abem se wo no metu gold no mo nsa asase no ba konso no eno na me ka se abrante no won sehene ekwabia so won se wo bia edidi hene se kura da ho no wo de wo ye hene ewu abrabo a wo bo bia so ani wa ne nananom nsamanfo a yesiesie wo mu wa fa didi ama wo mu burani wo to ma me so be ba nu adu ho wo nananom na nkasa ene wo tu bi wo nwene ho abrade enwanwan ne se ensu aye fense dankran a wo mo se eno na esomo manse ne mpatem ho ne ade na wo mo se bidi ye nuane nom ne ade ene nsuo ni nyina ase ya wo mo de yehwe enyi afi wo mo kwaye pa emu oduru tinka meka se kwaye bi te se nka do ni chemu asuminya asanteman so kwaye yi no da ho nyenne a wo bi nkom nkotwamu ahaban po no akase mi kotwa edua bi anase nwura bi nmetwadua na ne ya bomoden ama enua wo motwa no enya asem ketwa owie nso ade tan a ya ne se omu akonta mfa nkire nkonyasofo wo mo no obu akonta de akye kuroma ene ade na nka mpese wode siesie ahemfie ana wode siesie kuro no ebi ama school ba ko a wo mu si ne kuro no mo ampanyimfo no eye se wo mo boabo kuroma na no mo yi ntobo akakra no eto nzafre na nakra na ama ko adu ni bi no mpanyin se esi pete mu asase na hokwa ya na yese pentene nya pentene asase ya wo kan eda ho firi tete a obi ehun asase ne wo ho eda hokwa anka wo ba ye no ne ni ho ka meto enam se ena hokwa ne da banda aburichira atomfo wode ente no obi enfa ne nsankan wo de wo ba ye no a wa beto mu nua nyina abetena se di ni funu se de wa wo pe chese korona o nipa bi suba ni se osisiminya swafre na mi swai wia na mi ento tu voche America asembi wo se nka wo ye santini pa wo dwene nananom ho pa enka wo begina hei enka ne wo beya ni se enka akọ benkunfo yi ho na ade akoto wo manim ne esie bia madaroma mo mpa Asantehene che wo mame samre nka wo na akura agufom wo pachew ne ekebimel nanso onyenye eni se de wo si gina ho bibia ni wo ka asem bi se wo mama ne kwan na onyi nsem na no no se wo begina wo tumfo anim se ye ma akwan na yi nsem ano na wo betimi ayi nsem ano wa hanom tinache se opanyi no de ekono no na abrewa wo hwese de osi gina ho ne nyenye mu a bibia ne ho a kire se bia wonu no nto cha me kan
sese wo ya Asantehene akonwa nde wakoma so na apese osom na nanom a enka wo begina ha ekura nka bibi be kire wasesa ese wo an wan wadwe se akonwa ne yetumi so amemfa ho meko ochia me kan sa asem we kire me se entimi bisa se sa be me wo firi hene ampa ye sha asem bisa asem no wo firi hene na hene kura na no wote de me mi bisa asa ne se sebe yen asantefo mai a ye frɛ ye kani ye wa kanfo ene ye wo kani ba krame de pa se wo firi nkonwasie mu a wo nananom nkonwa no wo bu no fere no soro no ne sa brante ni ye de me de menji di se wo firi sa abodom nkonwasie mu ho na ne ye no me ametiwe minyi se wo firi sa kuro abodom nkonwa no ifie mu ho ya akonwa no de he se asema opem so chia me kan yi wona na ya adwen prekope se wo ye Asantehene ba pa na wo dwene nananom ho eni ne kuro na nku ntu sa na mo no otu fi se obu ho a wonum amamere pa ye frɛ na amamere wonim nanso so ye Asantehene ba na wo fira akonwa ho de a se wo sua wa amamere ko ohene a wo fira manse de se de amanse si wa abakwasem wa Asante Asante mem ha no ko ohene bia wo firi ho de onim wa amamere ne wa mane nti nka ntoto ne ma adense sanse ye ka Asante no a ne Bekwai ene ne nkuro ye boa ye be firi sumenya ma ne ba ya beduru yi tinka wonim amane a wonsa amane edu baabie no na se de America no na ochia me ediko oba panyini ohema osehwe de wa ma ohema ye ohema me ba fie mfinhia dunsia ni na wo nipa kama nanso ba se America kra ni hwe de wa ma na ya wugina ho no hwe de wa ma ohema ya wugina ho ampa fonyi ni to ohema so na wo de wani koto ohema anima wotim se ohema ago senti ne se onu ni oba panyini wo fie a opem so kan ne wo mu kura ona ade ne baaye na ode ba na nim se honye na ade ho fa ode fa wa ade baaye se ni kwaduru nyina kwa kogu ohema so wo wa obone ato ba bi nka wo ba panyin na ofi a wo de wani to fom ehwe mana igufie ho no enu nti ne efrɛ wo aberewa ebibi na mo kaso bi se mo frɛ ma aberewa aberewa no nya mpadinfo nyina na ya aberewa wo enya wo panyin no tentini mu ene nsi a wadi enti ene efrɛ wo aberewa wabrabo a wo bo woni ye a wo ye wasetena a wotim ene senia wusi bu wasante man wusi bu wasante amamere ene efrɛ wo aberewa ye obi a wo brabra emrante ene meba na ye wo fie no aberewa na se wuntimi mbrabra wo mu a wudi mfie wo hakora a wonya aberewa wuntimi nhwe ehunu sai abrabo a woyi bu enye woyi a woyi enye e wo se woyi ni sei yemfa wo nto ya yenka ni sei yenhwe ni sei na wo koye kotwa bonkum yemfrɛ wo aberewa nye panyin wo panyin a wapa wo nyina a wode akoduru baabi ana yefrɛ wo aberewa woni yeye ena me ye ka se aberewa ebra na Asante mayim ebre no a na enhyehyɛ na ba aye no mu no a aberewa ye kobusa no se sa abrem na mrewa bebre wo ho wonu otimi ma ne nana ne eye bibi a eboa wo hene no enti firi ho no na beto ho se ye bibi a ya ka asɛm mpanyin mu se de ye kobusa aberewa mejiri se we abaye adesuade de ama oba heme wo koyi so odi obi obedi ade beba mji so be nhwehwemu yie pa na odi obi a osefata no nza nkoma na nim ngu asibiem edeba sanse se de yesi bu bebi no wo obone a woto ba bi nka sese no wo na ade ne ba ye ebedi hene ekowi akyenre anim ngu ase ne bi aka wo yi nti untimi nsa anko ensa amfa obi a sa amakeke de mo di obi a sebe o suban
ene de ne beba se kura no me de meka ni pise ye nhwe mo ohema no nko akura nyi nipa okay enkonwasofo ne wo man ni nyina nipa wo hema no yi no ye nhwe du subai okay okay pise enye da na yesi da wo hema wi obi amna bedi ade enne mamenka mi nsuro meka ye beka bi kura na abrante ye wati kumase wo ba pan no kon beef ka ho no wato milo no wato asichire no wato mreke no de na hima no waje adododie na wodi no ho no wodi ni prepre no eno ne na adwene da so se abrante se de wisi ye me na nsei wo be kuro bu yi ha wo firi kumase ba wodi ka kura aba me hwansa no wura ni fie wodwene de wodi ye no ho wa hwehwe mu ohunu se de wisitie enti so obi kura anim no waka jejejeja wompene ahemafo ne yesu ba no eni abusuan mpanimfo bi du yesu ba no betobire bi no atokotie so awoyam enti enei abusuan mpanimfo bi no bi kura no atontoma no de abre no enkankan ni aburo kirefo wo ba wa bre ni lace yo de bre no ni nti no akonwa no wo mfa ho kura ade wo mu nton ye nkonwa da bia de yesu wodi ni na nso no de akoma no ade hia mankwan wo mu pagya ayi me bai ni kure wo kuru mu ho no na ho abrante wo frinzima no ina sen ko be kwala so nzima wona wo mu di ne wo kunu no diri si hene ene wo di ne yiri si hema e wa abra wonim se me wo ho ana ebusuan no wo ho wo enti no enne nkrofo pa dodode ton ye nkonwa no mu refi da achi ne ne yura fi da achi enne wu ye bibia enhwe ne hwe da achi abrowa wo tumfo amena anso wa sense duru ba bi no na Adontenhene Edomontenhene a wo abodom no esa wo hwe ne nkasa mu a omma na kasa mu na no de wo ben Adonten eye Abodomhene pa a ye me se wo ma na kakra tafre tom de kasa mu no ma no se wo bia mo no ko adu anim no on de wo se ase se wo be ka de Abodomhene aye wo si school wo si vocational school wa na cham say nya de Abodomhene aye nya na be ka ma no wono a ne be ka pe ba bi na gina ti kowi akire na okote kowi ne makono na na apontani waje kakra enti opim so se sebe ontimi ntu Abodomhene no ma Adontenhene ntina ho ti Adontenhene so saa watu no me ka abakosem bi na me papa no onim didi nkomo bia wo se wo hini bi betena akonwa so na wo betena akonwa no so no na wo so ne mpedifo na dwena enti bi wo ho a wo kwa ahemfie ho bi eda no ho kra ba bi atutu ya ha de ye nya ha hwe sa ha de ye kama na ye kama wo hwe nsem be me nsa ne we ne da ko wo mu nyina wo dem na wia fie sese de aye wia kata na ne fie ba anim mo mehwo ensie mu na ene de ensie mu na de ehu pa wo fie ye bejeja ye de na nampo ensie na mu na mo mi enko da mu ni ensie mu oni wo betana da mu wie no se mo nsa ahwe ayede mo mpanimfo yi mo nyina mintimi ni mo man be tu mo nyina chese na nampo na se me ya de boni a mo ntimi nkan onana ani bia wani yo ya me fa nko hospital ko se awia na bopa awia bo abonya asam kitu ada bia so ka se ha ye kama na ye nye ho hwia nana bia ho atutu o ayi de ha de nye kura ha de obi behunu sa ahemfie kura na ha te sa ni nyina mo se na han wo se mehu mo se mu ntimi mmoa me mu man mo nye no kwafo wow mo nyina meyi mo firi ho afi na me behwehwem ne ma pe anokwafo na me ne ye bu mi mane mo nyini pe ni mo mani age abasem no ha mo nyina wo hina mfa ono ani tumi anka se wo pam wo mu ne mo de nyansa kwan se wo hwe so mo ye nipa a yetimi ne wo mu gu man
omutumi sekere ka boni anim kire wo mu panyini se de ekoso de wo hene odawro mawo eni de ni abrasem ande nka tutu kakra ke persement kakra na de fa na nka de aka do bi fa so a no wo hene bi wo ho eni yitu no eni ye de naba enam ofutu pa mo ntu no nti yetu no eni ye de ono so aba na che se de wo be ye bia mposi titigum wo titigum wo yi wo mu nyina asiri ho ba akokora nka mu ba akokora ni wa otimi pin ni minim se emam ka saare na we de nka wia de abode obi anya sa mu nyina amagye me adi de meka bia mo pene so de meye bia mo pene so de a munyi obi edi mu bu man okay na se Abodomhene kode ne na don tena wo ye wa bi se obata no won so to ane so na ko na wonim ne se de ne nwanwa afi a opemso atu na wie no afi no wo ko bonkum ho se wo no mra me no mse ya wie opemso akasa wie ne ya wie afi no wonu hu aba be pa yewira akasa wie wo de na no ato so no atimatu no fe na me nsan ko kanje me wura se me wura we de ye ba pa che ne wo no watentasuye no won fa ka tere manfa abi woni nyina nkemfu ano ede na wo ka ede a kire nananom a ye de wo masisi nkura no otumfo abrempon nom amanhene nom adikrofo wo mom som santeman de Bodomhene de ya wo de abai meme de me kan nyina fu a mi hu ne se opanyini no o wa homaso bi wonimu a onni ntum se bia wa yemfomso enti e wasa be pachew wo ye sa nkrofo ni bia wo munye mfomso da bia de hantan de obeye bia eye eno na akɔwie ne e de na wo be ka de a che sa otumfo asantememu ahemfo nyina wo mo hye yewrase de meka ne se ade we yi a Abodomhene ye nyi wono nko ebi mu ye bi papa aninya meto bia ye se kromfo ne de ya che no obi bo kro no sie papa ya Asantememu hanhemfo dodo na me de me nka se ebi asabi odi obi a me ka obi a wo so fatu ho fu bi ye se kan na me di twitwa etwa wo a wo miya wukuru wo miya kuro no na anya yie ne tu na bete a na ate obi a wote akonwa so wo Asantememu ha biada won fa tu no ho fo se akonwa no a ye de na si so no won ka hu se nyi wono kwa ni nipa a wodi mu na ye de na si so ne Nyankopɔn nhyehyɛ wo ho na afi so ye se we wo hene na panyine tiase na nanu mo hwɛ nneɛma bi ɛne yɛde obi adi hene enti sɛ na nanu yi wo sɛ bedi hene ne sɛ abusua mu na awa anka sɛ nipa ɛwɔ abusua no mu no wo kyɛ wo mu nyinaa ebi a obi kyɛ wo nanso adedie no ɛne yɛde ama wo galamsey yi a yɛka yi a yɛsɛ yi nsuo sɛ Bekwai nsuo adankra yi a yɛka wɔnyɛ asukito wɔnyɛ asukito na wo kɔboase na wudum ayi anwan kwanta na hwɛ bridge na se a abrewa futura ya hono kura anite ayese nkatenkwai ɛhɔ na adankra gyanom ne ade nyinaa nkuro akɛse asum otimfo no ɛwɔ enso wa anwene sɛ ne mban no nsuo wi na sɛ nsuo yi kura nso no ɛkɔsum otimfo wa anwene sa wɔn de ɔyɛ ahantan wɔnya adi hene ne de wɔdi hene de obi ɛka bi ɛnfa no ho de obi abɛsie bi ɛnfa no ho yɛka ɛnya adankra nko kɔhwɛ kunsu manka nkɛse on de sɛ wo sɛ no kura akyɛ manka nkɛse efiri fufuo ebesi biemu so wo mu nyina galamsa na ye nti manka nkɛse de Koto na sɛ ye me ye we bi akɔ yi ba bi ani na aka na de kɔfa honom na wohwɛ bridge no na wohwɛ nsuo na abrewa jan de aye ni party ho enso wo hene wo ho ye kan yi a ye kan so committee fo so kan ho committee fo so tibi gi kuro soa ebi ni wo hene kwaye baako bebi wo ho aye se wo assembly man
no no wa hina na wa hima na ye baako ye nya de pansem hunu nko an wo mu di wo so ne panyi tue koro na no enti wo dwene koro a no wonyu kankan wonu obon ye ma na te ye no ko fa ye na koro a na ko we enti slepa senne wotimfo nya nenko no wotu wo bi o wo ba ye wo mpensem a awada katasumu hu aso wo mpe wo ba nanim na de na wo de ba no enya ene nka wo ba na awro wo mpa bo akuta sana na metu metu me ho ade so na me de be kire o se metu me ho ade so de so ba wo no okunu to no wotea na wonte na afi ade be ma no fi wo se ambe kra me ja wade no obi bisa me ja no be ma no wo ja no bia wo beye bia no wose ho a anka wo be ja no wo ka wani nti ene wo ja no ti yewura wo firi yeye enye de bia wo ka wo se panie esi to kagiti a wote mesre yen hemfo yen fa tue hofo wo mu ho no fa tue hofo ma afoforo aye ba so emesua na afi de santebani abo foton ye ba abrewa ho ema ye begie afutu kakra ema de ekoso no enaja yenso yetititi ho kakra sebie kroto ye ne hwan na opemso edi na asemawie na ebia ye ne yebisi echi da bi eja afutu kakra ene yenso ye begie ye wa abrewa ho ntina nanom mandawroma se ye kan bibi wom ye bibi wom na se anso ani a mfa nche ye emenye boapayo panyisi bi wotwasa no onim se na chiri achia e wo hono abrewa ye kokora na nyame ya adomo a eye 2nd September we Nyansapo wedding baso wo Bekwai apa nti ye fa so na ya invite na nanom nyina officially obi opeso baby bia no Bekwai and be friends oboase na ebekoso bredu a momra na mbeta ya chi na yenko bidin ene abusua pani obusu aduom ma munyina ammo ene hwa woje ahenewa adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofinro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya